Abusia obehwe okwan a opemso efa so a owura Nkoranza minim se asante amamre ne amane de ehu hia opa ye wo bi wo ho a ohu asante amamre se ekoso a ontimi nya ne ho hwe ogya bibia wo ye bia no ahwe amamre ne amane ne osua asante amamre efe kora keke wo hwe senia opemso nya mekese eduru Nkoranza na o perform eya amamre ne amane ansa na watwam akwakwaye ne yire ayiye na efe edanso wunim se eya opemso penso ena wa left ahinie amana du pempenso enne ya no mu nyina eye bi ya no mu nyina esua bi eya opemso nya mekese ne penso ena wa pija ahiniem ama ahinie nyina aye krabehwe mense wo bre minim se won kwa na wo hwe fama wunua na onu nso enye de enhwe bi shema wunua ene wo yire enhwe sene amamre ne amane sene beya inchirima na omu ba no ye betime yi ede akire wo mu omu so betime nya bi ahwe no makakai ensem bi asante ya mamre feche obi ade enkofo bi no musole a omu so omu ne dikan baaye nanso ne ye wo adikanfo a omaba bedi akire wugitum sa ewiase mu no sa wan take nyoma serious wa na de obi beba obetake ni serious no o sa ho na wo so be di akiri na waba besua de waba be di kan no eno nene ekosui na wo hwese ne opemso nyame kese na ye perform ennuoma na wunya bi nhweye na wo pesa wo hwe na me se tobo ase me be mu aba be hwe se ne be ya wo na bia wo ho no ubeyi amana hwe obabi a obeba ebia sa tam no na meni ho ebia sa tam no uni ho nanso no wo hye na wo de koto ba bia onana bi obeba enchirima na omebeba no wo behu senia opemso nya mekese asantehene bi obetena so bia wo Nkoranza enuoma obeya ansa na watwam akono efe kora keke asante amamre ne amane de yemfe ni agro nti den na wo ho bia bompaye ma Asanteman bompaye ma Asanteman wura no onkoso no mpija ahinie no ema ne nye krabehwe mense obre minim se oponko epentem o paahwe na to wase obehwe shema unua turn notification sign no fesiso sene beya video bi atisese no obetimi ahwe bi na wanya bi aka because amamre ne amane de yentonye de entontwene abusia yenko hwe video no ye ba ye beto aso aje Manhyia Asantehene enne negiri dapam sabi ebu sabi so Asantehene na ba ko ana sabu ba ko ndo de nkwa samane man ba
and now was sister in the car or Baba Shen in what is saying here. Santina Dura, what do you mean? Sabi, Abla, one yamame. Tia Bajin so I could go to our Popu, the Mamu Yamamanumsa. That's a thing that you know. Or quite walk with the Diana Boko. Don't know what to call. The free are being never go to Boko. Come for Busoni by 4. The cinema lam Camoni, comfort. What if I visit Santina Nkoranza? Come on, Bonnie. Sabi be born in Syria. 2,000 cents Busoni. Can Gabriel Kunam Bojabi. That's one one, and the Gabriel Sophie. Mango Coffee. Upon time you say, Munkuri Paco. That's it. Yeah, man. Another mother, Santina Dudaa, Dudaa, Asanteman Lydia, and then he did the film. A man ready a Manhyia Palace. Asanteman, I am some journey of a journey ingredients. Something possible. I tell you your so, nothing for not my name. Before the Baba in a bank for him, that way with the back of blood in your move. If a body, I bet to shoot to Bono after Asantehene. I'm a black Asante Region. Asanteman, a black Ghana, my dear. This is the thing. What the Casa? We can't see no line. We can't see line. 4 I was Prince, so that the amount of money on you go right. Prince, that's the money you need to work. Which way? To run. What was it? That young Abusia ready esempa wo hwe sene nneoma ekoso ye de nneoma gu akwan so ansa na ye ekọ opim so nya mekese Otumfuo nya mekese ono na mamre ni na mane de omfani agro enu nti na tumi e de tumi owo bie tumi e de tumi ekura Asanteman mu sene opim so nya mekese eginaye na wo hwe sene ye de amamre ni amane gu akwan so ansa na ye koye sene ye twa aboa ni ti etwitwa ne na mienu ene ni ti edi gu nsuo nim aye koye so hu ni na wo ni meaning na nkyerase bibia wo hwe se asante amamle ne amane etwaguo no e wo se ugina na wusua emfa ho se wunya asanteni sua asante amamre because Ghana fana bebia amamre ne amane a omudi mutintiman unya bebia aya Asanteman mu nko asante na be kire wa amamre na wo hu se bibi se na ekoso wo mo keka ho mu ye bi ne de usua wo mu a mesi de bia bedi ntwo so usua wo mu a de bia bedi ntwo onu mu mpo ontimi mfanhye nipa wo kwa akosua no ontimi mfanhye enti so odo ho kobo na se ne wote na asa pepepe na wo so obete obekam enti asante amamle de wo mu matwe ye ho ahia wo mu so mu ye bi enei wo mu sua ni na afiri ho wo mu sua bi bia afiri ho saa mfonyi na eda so yi ya num bia fadi asisi wo mu ti a wo mu nim se ne ade ne kra na ase kire mpo enti so okoto se asante amamre ne amane bi ikoso a gina ho ne tie bi ne sua enu ne beboa enu ene be mu ohu se saa asante amamre no emu odu ne mu opi enkosu amamla fun bia amamla bia obehu ne ba bia etwagu enne nansen esuko no mafo bi e de nkraman kra ye disisi ni peti so ni nyina nka amamre ho ukohu se knama bi na osi nipa biti so no na enka amamre ho eye nkwasasem eni ntino so koto se asantefo perform amamre ni amane na omu ye bibi atoboas because omu na ye mpanifo nanse wo tese nkrofo bi kase omu na ye edikanfo nanso ye wo bebi wo se edikanfo kodi akiri
eno na sese ato wo mu a omu hu di omu nye omu ho no e wo se nkomu bro omu ho ase na omu ba omu so le omu se omu ahenie ne ba kane ene ahenie ne ba kane na ahenie ne ba kane ena wo kra na wo ba Ghana kane a hwe ba bia akurasi a wo hye hwe ba bia akurasi tum a wo hye wo saso na ade ahenie ni e ba wiasim ka enso ahenie a wudi nso enko ba bia enti wo na wo di amamre ni amane ba ye no wo a wodi kan ba o man Ghana no eside na wo na wa amamre ni wa amane aye tantantan wa henie ntimi mfanhye bibie no ye koso wo so na wo di ahenie ba ye nya mfama wo eni ma tantan amu ye no social media so ye jama mo a e de be pa na mu betimi aye hwa amamre ni amane a etwaguo abusua me sia wo bre wate enti so koto se sa ankrofo ni bi demonstrate nyoma bi a twamko wo mu nim bibia wo mu no wo mu nim hwe wo mu sua na so wo mu ntimi sua on say wo sua obi a master the master or the master wo mu no susua wo mu mfini na susua wo mu nim amamre wo mu nim hwe enti wo mu ye bidia na ma fa ne sa enne wo hwa social media so no obi akwa eye entoma atade bi tantantan no de nenam wo so ye sei obi gu no chese enoma tantantan wo mo kacho say omudi kan no kacho omu say mo amudi kan na ye dai mo ba be di akire nti mo mfa sa anema we na mo mbre mo ho ase na mo mesua asante amamre eno ene beboa ene etwaguo no eno ene beboa tabusua me say obre bomodian say ba bi biala obehu asante amamre no gina ho na hwebi na hye na fatu ba bi na sua emma de wutim na wunnim no emane ntena wo so asante amamre ena ye krogen efi bi anim asante de ye ntwantro ye mfa ntro nkan ya amamre ho ye mfa ntro enkan abakwasem because ye abakwasem no eda ho bibie no betima sesa no na emom no wo mo ma ba wo mu de ntro na anu ada na nkrofobik ka se den bosomtwe wo mu ne pamo no wo mu na nya amamre o na nso wo mu de aka wo mu de ye ho ena akwakoye se omumfa munja omu no mumfa kan because sa na omutie mumu omunsua ne omafon no ne yenkoso ne yenkoye nim because omu no omuso omunsua bibia ye penesa omuntinam ya cha hini awie ya chensa ase awie ya chetumidi awie enemo hwese omuti social media so omoko ombako akopim so ombewuo enti na abusua aha na mde obesie okona akoto se asante amamre ekoso a sebre ne sua bi ne fa bo okotodwem medamase.